Ena ye benada nyame adom ye afofofro yi mu ena bosumi eye 6 January 2026 Baah Herbal Hospital sane ye ahya afofofro yi asibio ti eni aseda no a ba enum penyina fie ene ho mo abunku ade a yenko ba ho nye no nko an wo mo ye nti ene wo ma ba die ebi a ene no wanya kwan ehwe ye no wate badi ba wo chedanti medi a won moye omo awa ha yentie bi bedofo ye mo official pa afinko mesan e bibia bokode e yankopon adom Dr. Banso ho ye oh yankopon adom se say afi twa me ka so yo hene ampa enti o na na ye na guso te na dwam mo ya fa ye nchi akoma no oh obete e di so dodo e di so ade achi ipa foforo ebehwa Adom TV nti ene yenye binum pa foforo oh yes won mo ehwe ye Baah Herbal Hospital on eye adwuma be ya titru pa no se nompeo se ye de ye di nkomo yo say emfa nchi akase ma ahwefo ne adofo nyina na se na wadi kan se Baah Herbal Hospital de yedwuma edi edoso na ne amanfo edi mmiri pa ene dompemu ayarohe na eba na se obi nya dompemu hawa se bia akwanhia no wanya na dompemu atochima ana se bia wa wo nante wa utia ho wanti ayi ena wonan etofa ho na se ne ebro different se dislocation bi na ato wo ana se kan sen okobo se okotenetri umpomu ena ekofa haw ede bae a dompemu afemu a ni na ba bia so de ba bipim Baah Herbal Hospital eho ene ba bia ba bipia ye de bibidro besan de baby a unya ohaw e dompemu no asan sie ne amaw a unya kire haw bia on se ebi ho na se unya dompemu haw sa na wanya ne a wo hu nimde amana ansa anya amaw se ne na atie kan na obun se emre ekọ na nim no na unya ohaw e sa baby kro na unya problem no and nti na aba akwakọ wiem se Baah Herbal Hospital ye dan so prekope e sa adwumadie nim and nti unya dompemu haw dia baby so da wani e de kire Baah Herbal Hospital obi wonso ana na chibremu na ho atochima ene nti otenase nyi ogina ho nso nyi afen so da ho mpokra so eno se asem kese edema no ene nti emra weda no kra besesa a ewimbe nyu kakra mpokra no na akoyo hawo ede ama no kai na hu ne se ba bia beboa wo Baah Herbal Hospital obi a na wo hawo te se ode na ba bepi mu ho ene ne ame adom wanya na so bwie ene ogina ne nanso a mpokra no onkai se ebribi etwa mu kra no nanka o saa hawo no Baah Herbal Hospital ene yankopon da won anti na sa edipa kro no wanya na so bwie no ene nti se bia afanse na wo te yenka ana se bia wate yenka na emom se akase obenya gidie no ati na ma ba bipie mu awase ho a ene ne ye ka kire se bra bipie mu ho na ya de asa dompemu hawo na etete wa odi achi ekoku wi mu oba bi foforo ama wakwa me ya ji sikadi no kran so no unya hu solution ne no solution ni na Baah Herbal Hospital asio ani ti anope ya mra ote yenkan fo ani kire mu ho nkran anase kumase de no kokopi mu ho no ma ade ye abibidru wa onim se obo ade na kasa kire se yenkodi de obane mfa ne han ne ensa ade ani ti sa na hahan ya ono obo ade na ade maye na ode hunim de dom Baah Herbal Hospital no eno a de keka de si ani ene yatimi de yasi sa dompemu hawo no ekwan ene ti embra wanya dompemu ya de bia de Baah Herbal Hospital ene so kokopie obi wonso a akwakopie mu ayarsa bia me a kire se nicotine de cap na da so no se ye obi ewu mu a your friend say cartridge no aye say strade a ewo no mpeni mienu mfimfini se na be ya o nante a ni mienu enkantwe ni ene ti se bia wo de no ye se asa awe am na firi nti wona ma wote se sa dompeni cap yes dompeni na baby ya so ko emeye kokko masa cartridge no samba back biem no enye se ye de se kan ko kan ansa na ebe mana back na emom no ba be pi mo Baah Herbal Hospital a ye de bibiduro na besan ko na amasa o cartridge na ye se awe free ho no asan ababiem ama onante a onte sa hawo ne biem Baah Herbal Hospital asio ene nti dompemu hawo bia de Baah Herbal Hospital asio obi wonso ana wawo abofra foforo na akola ne nantiem no mo se ne nan mo abiebie de friend say bolex ni bi no
wotumi fa wo kra pi enti se wan hwe ampe ama be pi mo Baah Herbal Hospital ama e ansa antenetere ne nan no anya sese de nke wo se ye normally e mana e ade ya obenyi ko anim da ache abo se eno e ba be yo haw e de ama no ene nti emra bi a wo abofra bi a wo hu ne se ne na mo bia bi ana so wo bo lex bi no fa no bra be pi e o Baah Herbal Hospital asio de fa ebibiduru ensama ne no mpe ne enyina ne nan so bi emfa ma no ye kan sa na eche se enye dompe mu ha nko a na Baah Herbal Hospital o asio ya de bi ye ha obia a o de ba bi mu ho bia se stroke ya de na aka wato mpem se nipadua na efa ba bi na stroke asom anampo se nipadua ni na anampo se bia wo ho a ebo kokko bu se onsa IOT3 onan IOT3 se okwa onan kakra bia wote ne se IOT3 se moja ne ntibi de afri ye sene fata ebia na moja na efi ana access rade bia ba bipim wo onipadua mu enam eduane ya yedi ya nkasa ya personal activities ya de ato ye ho so aye nti no akwakoma ohaw ene amade de abade a kai ne hu ne se sabre na stroke ene ebo kokko no bra bipim mo Baah Herbal Hospital ho anso de ba bia medical card da se ya de bia de ba bipim ho bia no ya de a ye de bibiduru be saw ya de amoasan akwakopie mu odadam a orem po be fi se bribi etwam no na sa stroke ya de ade a etete wo and it is stroke there na akwato anase woni mo nua bia na so dofo bia na mpo se wankasa mpokra na stroke ya de na akwato dem dia and e ba bia so de wani e de tre Baah Herbal Hospital asio and it is chene so se bi obi won so ane de se enya wheelchair la anase am crutches bi anase ne de hye moto emu bia ontimi enante nko ba bia so kwa o de bra bi pim Baah Herbal Hospital asio de aba bi pim ho nko ade a sa wheelchair na de ade na ma wheelchair la wotre mansara watimi atu anamo anase obi kura crutches ansara watimi atu anamo no ade a unfree asio ho enko no we ja wheelchair na anase crutches ni na ade aguo ye kan obabusa se Baah Herbal Hospital emfa ene yewo yewo enkra ha na Kumase se Kumase a yo ba bi e friend se atonsu agogo aban ayare sabe akese na chi ope be a be ka se strategically no ye kokopi mu a chiro se be a okọ eno ho aho na anyi yipe na do eri ahre Baah Herbal Hospital because e hono de e de a nyame wo ho ade a ye de bibiduro be ma o ya de no atimi atu afri ni pedie no wakokopi mu e wo ho senso enkra ha ba bi e friend se spintes ofaka wo baby out there kasa ko spentes obesi o 18 junction osi o 18 junction so pe taxi for home lodu o de ka shop say okọ Baah Herbal Hospital asio ya de a obdo ebe kwa kopim e wo ho ye number so e didi juma 0244 988 004 0244 988 004 afenso ye wo ho efiti edadwada ekwa akokopem edamemenda afenso ye obabi a omo a yade enti omuntimi ensan wachi enkofie no oba na oba be pie mo hon ma ye je woto na ye hwew kopem ebra ho beto ansa na wasan ayede akofie eniti emane house bia bibia wo free a wo de wani echiremu ewo nkran o anase wo de wani echiremu okumase o eyade akwan wa ma enti no ebia okokopie mo ho a ade be san afenso kra no ba bia wo de witi beto kra so be ohaw kai na hu ne se Baah Herbal Hospital ye wo sa kwanya ni na ewo ho eniti bomode bra be pie mo ho no se de be a ye de abibiduru ebetu oyade na se krakra ede amawo yade bi ye hawa efiuti kopemo na ase ebi ebrinti yentimi anka oyade ho asem ewo kasafidie so entre se Baah Herbal Hospital in tu sa yade no wo de bra be pie mo ho na yade a ye de abibiduru ebetimi atu sa yade na se ede amawo ama orempo afise ebribi etwam no na sa yade no yade a etetewo chene so se Kumase atonsu agugu aban ayare sabe yakase na chi ope enkra hanso ye spintes 18 junction osi ope ka hire taxi drivers no mo ho no se okọ Baah Herbal Hospital asio ade a obodo eba bi pimo tu anamo dabra bi pimo se ne be a yade na etetewo no ye de bibiduro ebetu ase krakra ade amawo number ne bi 0244 988 004 0244 988 004 afenso selfre na ofre fo bi gina so a nyabotre na san frɛ biom ade a obetimi ede de a ho no ede nkomo na oyade no so atimi ede ato ne and the sense should be wow ofre ba ko na engage yes on frɛ biom enti 0244 988
004 0244 988 004. Afei nso sɛ bi a WhatsApp nso a wobɛtumi ayɛ voice note ɛde afa hɔ sɛ na bɛyɛ a yɛbɛba bɛbɔ atie na ɔso ɔhaw bi a ɔde to mu no yɛtumi a reply saa ɔhaw no ɛde ama wo ɛne nti hyɛ no nso sɛ ɔpɛ baabi a yɛsa yadeɛ a yɛde abibiduro ɛne tu asɛ korakora ɛfiri nipadua no mu deɛ a na yɛ sɛ ɛyɛ Baah Herbal Hospital aseɛ hɔ ɛhɔ ɛne baabi a ɔba bɛpi mu hɔ a ɔnyadeɛ nyinaa ɛyɛ adeɛ bɛdwane. Enyame ase yɛda ase papa nti Baah Herbal Hospital na yɛte wɔn mo enka na fa namba no nkura no nyinaa ifo mo nkɔ ɔmo mu ayɛ numpe no a ɛkɔ anom ne ade ɔde abibiduro ɛna bɛkyerɛ ɛde amaw